Blessing. Yes, Daddy. Oh. Sometimes, some sorry anapa. Eyana mi hu mpaya memo ansa me pie mako mejuma. But obetumi akire me empai a metumi abo ansa mako ejuma. Okay, please say after me. Okay. Nyankopɔn. Nyankopɔn. KRONKRON. KRONKRON. Nyame Baasakoro. Nyame Baasakoro. Agya ba ne Honhom. Agya ba ne Honhom. Hwɛ me so ne daa nyinaa. Amen. Amen. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us in your grace. Cover us with the blood of Jesus and deliver us from evil. Amen. Amen. Sorry. Anopa. Nase. Wunim. Empire. A obebo. Achire Nyankopɔn a. Kase. Nyankopɔn. Woyɛ KRONKRON. Woyɛ Nyame Baasakoro. Woyɛ Agya ba ne Honhom. Hwɛ me so ne da nyinaa. Ampa Onyankopɔn bɛhwɛ wo so. Amen. God loves you. Daddy. Blessing. Bye-bye.